Asembisi asemesi ene se eye asante nkonwa eduru ba bia akonwa no nya wo dia ana wonka ho enso yetimi ema okwan ema obedibi Opening Safu Kantanka chirechiremu de ye ya Denyasehemaa ohinkese ehwan so akonya abuja eha bobi ansem media on second video ya na wa share na wa comment na wa subscribe ama me se dan de nyinam de anije ye video yi Opening Safu Kantanka confirm chiremu de ye ya Denyasehemaa ohene ehwan so akonya ana se abetodwa se onye de hye nipa bebree akonya so omonya de hye momenhwe na yentie ye ya ohene etu Denyasehemaa ifise onye odehye momenhwe Asembisi asemesi ene se eye asante nkonwa eduru ba bia akonwa no nya wo dia ana wonka ho enso yetimi ema okwan ema obedibi ankyerɛ sɛ bia fama wo fase ana wo nua ba na sɛ wo ba so obedibi dia na wonim sɛ obedibi a eduru mra wo ma yɛ dia no ɛpɛ no a na bɔkɔ nanka ogya ama wo enso to da bia obi wɔ hɔ a ne nananom abedie na yanka ankyerɛ no sɛ bia wobewura mu wonka ho na emom abusuan na obeto mu na yɛde waka ho na yɛde ɔhenama wo wo man ka saa de a ene nipa no a ɔte so no onim sɛ ne de a ɛno na ɛkɔbaa ya kyerɛ sɛ wɔn a sɛbe ɛyɛ wɔn de ankasa no ɛkɔka ntam gu ɔhenama no so sɛ ɔnka wɔn ho nti adeɛ bi saa nso si a adeɛ a sɛ ɔyɛ no sɛ nka wo mmea wa no na wakɔsɔ Asantehene akonnwam papa ne kyɛw sɛ wagye atum sɛ wonka ho nti mpagya n'ani no ɔnhwɛ ɛba saa ogyaa wo ama wodi akonnwa no kwesi sɛ wo a wobɛwu anaasɛ biribi kɛseɛ bi bɛba ama wo a wafiri akonnwa no so woanyɛ ne saa na sɛ wokɔka ɔno Otumfuo ntam kɛseɛ sɛ wo so adeɛ no a yɛpere no ɛyɛ wo de adeɛ a ɛne na ekowie sɛ ɛnyɛ wo de a wɔgye wo tena hɔ a ɛyɛ na nyɛ yie ebio mpempi sɛ nsɛm ɛbobɔ ba a Asantehene wɔ kwan a ɔbɔ n'ani ɛkyerɛ ne nana no sɛ wanhwɛ na wanhunu n'ani bɔ amfa kwan a ɛsɛ sɛ ɔfa so a ɛno nso bedu hɔ a ekowie sɛ wamfa buo ama no ɛyɛ Denyaase yɛka sɛ yɛto aba a nkɔbɛtena hɔ nipa a wɔpɛ n'asɛm paa yɛne a ne wokasa yi ɛkɔpem sɛbe Asantehene koraa bie na no kaa sɛ wɔpɛ n'asɛm paa nanso nneɛma mmiɛnsa ɛna wode di agorɔ ɛwɔ Asanteman mu a obiara ka bi ma wɔ a ɛnyɛ yie baako ɛne sikadwa baako ɛne ntam kɛseɛ baako ne Asantehene saa nneɛma mmiɛnsa yi a ɛno na ɛbɔ Asanteman ho ban no woyɛ biribi tia emu baako biara no a yɛde kyɛw a gye sɛ deɛ ɔte sikadwa no so ɔno ankasa ɛna obetumi de akyɛw ɛnyɛ sɛ obiara betumi aka bi ama wo nso ɛnkosi hwee nti ɔno deɛ no deɛ kɔwie no kɔwie sɛ ɔhene ni bɔ a ɔbɔ kyerɛ no no sɛ nka bɛyɛ a mma ɔnka ntam no bi no na wantie no ɛfiri sɛ bi a wanhunu ni bɔ no nti sɛ ɔno akan Asantehene no akan sɛ mma ntam bi ampiam na mensiesie asɛm no wɔ fie nti sɛ wei na ɛfrɛ no sɛ wabɔ n'ani akyerɛ nti sɛ wabɔ n'ani akyerɛ wo sɛ ɛkwan wei na fa so na wamfa so de a sɛ wo a wotumi hu sɛ wamfa buo koraa ma saa ne kɔwie wo na ɛnkyerɛ sɛ bi a ɔhema mu ade obiara ɔbɛn no obiara nim sɛ obu adeɛ fɛre adeɛ suro adeɛ ɛyɛ nipa pii mmoa ɛna mpuntuo nso a sɛbe ɔde ba na no nso deɛ eduru sikadwa asɛm so a ɛnyɛ no na yɛhwɛ edu ntam kɛseɛ so a ɛnyɛ no na yɛhwɛ ɛna eduru Asantehene
Denyasehemaa asemi a abaye a aye de jai a confirm amamehu se enipa bebre tete akonya so se amanhene ne ahemfo akese a ebi ete omanhene akonya so ebi ye omanhema ebi ye dikro ne ade a no kromu pa ne se omo enye adehye na ni nyina ne se ade a eye common ewo oman mu ha na obi ho ete akonya so a onim se onye dehye ne musa semsi a na yebekere wasem ye hye pa se Denyasehemaa ya ohenkese ehwan ne to akonwa no kire se onim se onya adehye na ni nyina ne se oyohema nti odwen se oya adehye empempi no abusua bi wo ho ne se akonwa to a ebia na nipa aka omo nyina eye mma nko a bibia etimisi tete no sanete nipa aka omo a se omudi akonwa no omo nyina eye mma na sa akonwa na abusua na akonwa no ye omo dia no omo nyina eye mma nko nti ko ba ne sa ye hwe krum ho na ya hwe obi a se brothers and nim wonyam a otimi edi dom anim ana se odi akonwa eyeye na omo dia akonwa no ama se nipa na di na ye de ma na di se daachi bi se ye wo oba ye wo bema na chese waba aba befa na akonwa edi na no ena se toa so ana ohene no etena so a na owu a na nuaba eba abetena so na toa so saa na ye omo se omo eye adehye na se koba ne saa na se omo ya adehye kan no se omo timpani nsemi saa omo tumi de boso kire se ohene onye dehye na mum ye nana ena kofa obetena nchen na isan se ye ni bema bi a obetena akonwa no so ahwe so ama ye nti ena ye de akonwa no ye den ema o se betena so na be ye faboa na oman no emfa ne tumapa emfra isan se emre ekọ nanim ekọ na ekọ no empenfo mu nim abakosem no akonwa no ho abakosem no efri mu no na enchirima no eba no na omure eye afi nanso emfa ho ne generation ebedru bia no pani baako besore agina na wakase kodwo ye na ye adehye wa ha wei oyedonko yekofa ne fri ha na mum isan se enmunyam wonumu oye bema tenten owa na oso na uri ne bibia yiyi satam na eni emema ewo yemu ana se bema baako pa na ewo num sebi na oyarefo nti otara konwa no so a enye yi enu nti ene de yakonwa no ema papa wei se omontena so nti omonye adehye se daachi bi se mawu a omonye adehye nti se konwa no beda ho a monprebi na monsa ebeka enum ena ekoso a disasem we miankasa me krom ebisi wo ho somewhere 2000 and 2001 mu ho ekro ni story se ohene onye dehye ena boss a na asem no kopie yewranim no ena de ko ebeto mu an se omo de omo ntras omo ntwen ema no emfim papa we confirm sa asem we a make no kire se ye de boss se wonye dehye a na wa ye fast na wa sere se no kre miwra menye dehye uko stress ana ohene betimi aka se ye ma wontena so se wo free mu a na afia konwa no akode rightful owner but se wan ti ase na wan hu seven brothers sa nyansa kwan wi na ye wagen se woni wona konwa ne ode ano betwetwe a ekoduru ohene anim nya wonye dehye a eho na ebetu enu ti na Denyasehemaa mpanifo hwa ne to konwa no uti asemu a papa safo eka na se opanin safo eka otwem se ebra wona akonwa no eye won dia no de boss se ohema onye ye dehye senka ofachire ebe patch se no kre miwra menye dehye na mumwadaroma mesrewo a enka ohene be mana tena so akopin bra obekọ ne kra chi ana se bra obeye ade bi a ebeti akusikadwa na nka akonwa no akodi ne rightful owner nanso wanye ne saa omuka ntam kese gu no so no na ono so eka ntam kese gu so na se wakode aboso de a ekohwem na se akonwa no nya ode ade a ene ebetu eno ena ama ohema ya Denyasehemaa omo eyi no afri akonwa so papa no kire mu se eye abato na yeto eye odo a nipa do no a enka obetena so fi se nipa di no hu adansepa ema ohene kura ka se oye nipa papa nanso esan se de ade wono na odie na enye de ekom di no nti no enu nti ena ekopie menhye fikese mu a omayi ne to akonwa ehwa ne to akonwa no eche se onye odehye ena ote akonwa no se medical kan nipa bibiri wo ha edi akonwa aman hina akonwa kese a omo enye dehye ni nyina ne se bre bi baya na omo pe bema amanadi na wona akonwa no ye won dia na nkasa no
na bema bia wo me bia na de waye anase bia na sebiu oyarefo otena so di oman nanim anyeye nti ahwehwe kuro no mu hwe obi a enonyamo nimu a odi oman nanim ayeye anase ebi kro yakoa but odi oman nanim ayeye a itimi da konwa no ma ne bi se daachi bi se ye wo bema na waba aba be fa na konwa na se no na etoato aso saa na obi a waye na adwen se akonwa no eye ndia na so ye obia konwa sia na ye be kire obabi a ofri ye be kire obabi a papa free ye be kire obabi a maame free babi e kofa am ene dwumadi a na wo nananom edi wa hemfie ho anase sa abusua nim no ye be kire na da no wo be ho se enti babi a ofri na se bibi koso ahwehwe wase yie na wo kasa wa hu de wo ka anye saa wo be regret big time